a sound of power and a sound of victory. Yamawakwaba was Sumpa First Service. I was Sumpa TV, ne Sumpa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwambo. Oyunyankopon di fa wasra no eweye brim. Enam ne nsa so ama Onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach you Sumpa First Service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ne asasi hia. Eye bro Onyankopon kasa kire nemba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Sumpa First Service entwa wo hu hoda. Eye dwada kusi efiada anopa. Anopa no num kusi anopa no nsie. Fa woda nyina share radensa. Na anopai ye chiachia obi biara wa safa radede mo Sumpa First Service adomano abo Sumpa First Service adomano abo obi mfre obi no obi sumfre obi na ka chen se eye Sumpa First Service baby a wo hwe yen na wo tie bia ye ma wache e ma wa ha e ma wajo eba Sumpa First Service so sabre US US ne Canada ne potem ho nyina midnight sabre so Japan ne potem nyina afternoon Dubai ne potem Oman mu nyina mid morning UK meka London ne Oman Ghana mu nyina so morning Sumpa First Service bra da otumfo Nyankopon ase se wama yehu eda foforo Sumpa First Service bra yesre wrade homo buruhunu ade na yetu demu ni nyina de hye otumfo Nyankopon sa Sumpa First Service bra ye bompa ye se obonefo ne hihye ye wodemu ni nyina mu no awrade mpenguma da ye bone bi a ya soso wodemu no de ade nsunsu so bone bebre ye bra ye sign da ye no wo Yesu demu se enko ba bia efriba yenti na Sumpa First Service ewo ho Sumpa First Service enye radio anase TV program keke na ye program anyame tumi ne nyame ahoden edi ekira ne pampempema omudi ekire no omudi adanse enti also follow na obedi adanse gather your family members to join Sumpa First Service. Tell a friend to join Sumpa First Service. Sumpa First Service is all about committing the whole day into the hand of God. The Bible says we are not fighting against flesh and blood. Bible says nye ni hunam eni moja ena enya. Empanyimfo se ade chene yanti asem bone a yechiri. Empanyimfo se sasem kese baso a franka ense so anso oma wene so a ena ho na entem if se asem no ba no yesi asem no gina ye se eduru fie ho edu adwuma ho a asem no enyina Yesu kanu metu asem papa no tinsie yimadu asan ennan se de bia ye bodin se da no bone dosu wodan yenti ena Sumpa First Service ewo ho fa wo smartphone no na like Sumpa page no share link no e ma foforo so follow na won so obeye nshira amen onyame dadanu Sumpa 103.3 takorade edem live so ho ye chiachia mo takorade ne potem ho nyina ye chiachia mo
Adechi ye ebusua bi ebobra. Adechi ebusua bi sun. Adechi ebusua bi tinisio. Ni nyina ne se wo symbol bi efrem. Ni nyina ne se ene ohaw brichi bi ato abusua no. Ni nyina ne se adechi ye wamante asamode. Aso wo bre no haw no wamane nyina mu no. Onyankopa bo ho ban wa bo abusua no ho ban moja redi wo mu afrosa ne katra moda bodwuma na ene onyankopon no wo adini ye yenti na sese oni ye mmom osompa first service na ye pagya awurade na ye ka ne mani ye nyina kire ebia sabere o adwuma ebia sabere o tekama o kwadwuma ebia sabere o da on paso ana o hall ho sabere men na sabere men tena se awurade onewo eneme edini ye on say o yare da ho nyina mu on say o da so ti ase osofo ni pebisha se call review call check up ewo kolebu ewo Konfanoche hospital sakese yi eburu mfie mu akomako dunum eduono edu aso nyame aso wo mu wo ho na mere mu nyina nyame aso wo mu ma me se yare ne hawo papa wo se yare ne hawo anso o yare da wo mu nyina nyame aso wo mu wo de hwani pa asan ho awuo ebi nyare ebi krasa me kwaba obi se nyame pa o kira ebedi nkomo ade chie yese onka tiatfo bio anso wo de ho na mere nyina mu o yare da ho nyina mu o nyame aso mo yenti na David meka David na meka Jesse pa no meka onyontofo no meka fulani ni no de onyame moprohuni na doye son no so emma odifo Samuel sra no ho se ne hene ne ho asem na me no ka anopa wi anwumere o se me ko dae na me dae ye mo bebre dae no ye antibia now ye mo bebre so ye dae no ye antibia sorry aso o se ade chi ye no na Awurade nsa no Awurade abasa no Awurade dom no Awurade mobru ho no aso no so enti ene ye ni David be ya dwere na anopa ya manyame ate ye ne if say twere sem say ate asefo ne be ye Awurade aye let all living things begin to praise God ate asefo ene na no pay ye Awurade aye ye gyere nyame asem so it was Psalm 146 verse 1 and 2 let the Awurade say Psalm 146 verse 1 and 2 Munyi Awurade aye. Munyi Awurade aye. Mekra yi Awurade aye. Mekra yi Awurade aye. Metiasi me yi Awurade aye. Metiasi utiasi ewo so yi Awurade aye. Me wo ho yi meto dwom ama me. Me wo ho yi meto dwom ama Onyankopon. Amen. Amen. Eye Psalm 146 verse 1 and 2. Sa asem we ne ye gina so ne dia da Awurade ase. MCR eya monfanto so or say praise ye the Lord. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Hallelujah. Amen. Be one on a deradias, be one. Let God share your voice. Let God share your voice. Deradias. Wow, we share our Facebook. Deradias. And the TikTok, may see that worship center. Ubunga TikTok, I see that worship center. Yeah, Arabia. Come forward. Yinaye. Come forward. Come
Oh, in the name of Jesus. Yankopon shira sa oda urade ase. Manyamente wone. Manyamente wone. Urade onewa dini ye. Ebi asabre o hwe Tara 1 TV. Ebi a utie ye ewo Sompa FM. Ebi o hwe ye wo Facebook, YouTube, anase TikTok. Yankopon shira. Amen. Bible say bone nko na titi ye ni Yankopon tem. Isaiah 59 or say Onyankopon san yeti asense oje. Na asumu enye du se onfante ye Bible. O se na ya bone na ama ayeden akata
yɛne Nyankopɔn ntam. Yɛgyina Nyame asɛm so ɛnɛ anɔpa yi wɔ Proverbs chapter 14 verse 11 and 12 na yɛde asrɛ Awurade hɔ mmɔborɔ ho adeɛ sɛ Awurade mfa yɛn mmanatoɔ yɛn mfomsoɔ akoma mu adwene mu nneyɔeɛ mu susueɛ mu ɔmfa nkyɛe na watie yɛn mmɔborɔ ho no watie yɛn sufrɛ ɛna anɔpa yi. Sɛ abɔnefoɔ fie bɛbutu. Ɔse abɔnefoɔ fie ɛbɛbutu. Na teefoɔ ntomadan bɛfefɛ. Na teefoɔ ntomadan ɛbɛfefɛ. Ɛwɔ ɔkwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ nipa ni so. Ɔkwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ onipa ni so. Na wieyɛ ɛyɛ owu akwan. Na wieyɛ no ɛyɛ owu akwan. Ɔse ɔbɔnefoɔ no adwuma bɛbutu. Wɔn awareɛ bɛbutu. Wɔn akwantusɛm bɛbutu. Wɔn apɔmuden bɛbutu. Na tenefoɔ teefoɔ deɛ ɔbɛfefɛ. Yɛgyina Awurade asɛsɛfoɔ nso de bi a yɛayɛ no yɛne yɛ busua yɛ mma yɛ kuro ne yɛ yere nom yɛsrɛ Awurade hɔ bɔ ne fakyɛ sɛ Kristo mogya hwɛ gu Calvary ɛnwohoro yɛ mmɔtoɔ. Confession prayer. Confession prayer. Oh, in the name of Jesus Christ. Nyankopɔn hyira wo pii sɛ ɛna anɔpa yi ofolo Sompa First Service sɛ afei ɛna ɔde wo radio no ato Sompa ɛyɛ Sompa First Service sɛ afei na ɔde wo TV no ato hɔ a ɛyɛ Sompa First Service sɛ afei na wɔahyɛ space ne so a ɛyɛ Sompa First Service Sompa Takoradi 103.3 FM yɛkyeakyea mo anɔpa yi Sompa First Service adanse ne nyame tumi edi akyire sɛ ɛnɛ na woyɛ hɔhɔ a pensuo sɛ yɛ bottle water bi wɔ documents bi a yɛbɛpɔn a yɛbɛbɔ so mpaeɛ na ɛno so adanse edi akyire Sompa First Service yɛsɛ gyae haw ne nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ yɛsɛ gyae w'amanneɛ ne nyinaa mu ma Awurade
na Awurade bɛyɛ. Ohaw ne sɛn. Wamane ne sɛn. Okoda na ne sɛn. Gya ni nyinaa mu ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Obi tie yen, obi hwɛ yen. Wɔsi yadeɛ edi ne nya. Yadeɛ etete. Anso Yesu sɛ ne man tampia no mo ɛna ɔde sa yɛ yarewa. Eti yareɛ bi etete, yareɛ bi ɛhaw sɛ yɛ wo sɛ yɛ oba. Ukru yere wadwuma yɛ ni bi no. Gya ni nyinaa mu ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Anopa wo so haw ne sɛn. Wo haw yɛ awaresɛm. Wo haw yɛ awɔsɛm. Wo haw yɛ debɛn. Also, oh, how ni Yesu jadi. Gya ni nyinaa mu ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Obi so how ne say. Obi sɛ ne dwuma egu. Obi sɛ na wari egu. Obi sɛ ne ma no ɛsɛe. Obi sɛ ne sika no ɛhyɛ. Obi sɛ ne nkratasɛm no ayɛ bisi basa. Gya ni nyinaa mu ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Obi sɛ wɔtɔn a yɛntɔ. Anso kyerɛsɛm ne sɛ nsa nyɛ adwuma no ma nsa no ɛdidi. Na no ɛnyɛ wo nkoa na woyɛ adwuma ayɛ basa o. Na no Peter no mo kan sɛ yɛayɛ adwuma anadwo mu ni nyinaa anso so yɛanya hwɛ. Ebetimi aba sɛ na wotwe nyina wokɔ wo nnwuma so a wode ka na bafie. Obi tɔ gas gu ne kaa mu, tɔ fuel gu ne kaa mu, ɔkɔ ba even ɔnyɛ hwɛ fuel ka no po na yɛ ne ka. Nti obi kura sɛ ɛnɛ ne ɔkyena no ɔnkɔ. Mɛse no nsia wɔ hɔ yi ɛbɔ mpere no. Yɛwɔ no nsia ɛbɔ anopa ɛna ɛwɔ no nsia ɛbɔ anwummerɛ. Ebia ɛnura ne naano no ɛyɛ no nsia na ɛbɔ anopa no ɛyɛ obi no nsia no. Ɔmo ba adwa no na ɛnyɛ wo nti na ɔmo baayɛ. Na ɛnɛ ne ɔkyerɛ ne na yikyɛ deɛ. Afe na wo nso so ɔkyɛ so nyame no wakyɛ ama na ayɛ dɛn aso. Enti gya ne nyinaa mo ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Ɛyɛ wo ministry asɛm. Sɔfodie. Akɔfa adwendwena to so. Adwuma no nyɛ wɔ adwuma wate. Ɛyɛ Awurade adwuma. Enti gya ministry ni nyinaa ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Sukuu nsɛm. Adwumasua. Sikasɛm. Aboafoɔ. Onyame ɔno timi ma aboa ane ne kwankwa no bi ɛkɔma nipa aduane de ma ne nsuo nom no. Saa Onyankopɔn no gyae wo haw ne nyinaa ma no. Na Awurade bɛyɛ. Hyɛbere mu aboafoɔ bi ba wɔ abrabɔ mu ate. Bosomi nyina ne na wɔtwe me no kasa sɛ Onyankopɔn ɔnkae. Remember me, O God. Awurade kae me. Awurade kae me busua no. Kae me dwuma no. Kae ma wadeɛ no. Kae ma pomodɛn no. Obi man so, obi kuro so. Europe hɔ, Asia hɔ, America hɔ, Australia hɔ, oh Africa country hɔ, ɔman Ghana yi mu, kuro nketewa ne kuro akɛseɛ no mu. Awurade yɛ dɛn. Kae me bosome. Kae me na wotwe. Kae me enede. Amen. Na bosome ne na wotwe asema me ne ahwefo ne etiefo eche no. Nyame gusu a o kae ne ma. Oh yes. Na no nyame suma obofo. Ekọ Galilea kuro ba kuma ye frene Nazareth. Ababa wa bia ye frene se eye Maria. Nyankopɔn ma ɔbɔfoɔ no kɔka kyerɛ sɛ Mary ɛwɔ mu sɛ wote kuro ketewa mu nipa hu no sɛ wote akura ase ɛbɛti city na wode wonte city wote village anso ɛma ɛwɔ wiase nyinaa ɔmo a mote city nyinaa wo a wote akura wiase no wo na Awurade adom mo ɛna Awurade bɛdom mo bio Awurade bɛkae wo ma no bi ɛna ɔsan ka kyerɛ no bio mu sɛ wabusuani Elizabeth de nipa ato ne din foforo a nipa frɛ no obone no ne bere wa bere mu wanye sɛ na we ne bosome a ɛtɔ so nsia ɔno so ɔbɛwo babani ɛna wo so banyi sɛ wo so bɛwo babani amen ɛnɛ deɛ na edinya ɛnɛ obi abusua mu
obi abusua na ayɛ nwonwono obi fie hɔ ayɛ nwonwono obi ne nuanom ayɛ nwonwono sɛ obi sɛ ato me ne plan ɛnto ne plan bia onyankopɔn bi de plan na nam ɛmfa plan na o de agya ne nyinaa mu ma awurade na awurade pɛyɛ obi so owuo krakrakrakra bi asi fie hɔ yade de abusua ne nya dodo nyame bɛkae wate nyame bɛkae wate ɔbɛkae ɛnɛ wate ɔbɛkae wɔ kyena wate ɔbɛkae wɔ naawɔtwe wate ɔbɛkae wɔ bosome ɛnɛ me ne obi ka sɛ obi a wakɔtɔ abusua kɔntɔnhwɛ mu asɔfo abusua no bi mu ɔden o wonya kɔtɔ mu a na awaresɛm ayɛ den wonya kɔtɔ mu a na apɔmɔden nsɛm na ayɛ den wonya kɔtɔ mu a na woyam hyehyɛ wo sɛ wo baa bɛwu ɛfiri sɛ mpanyinfoɔ no nyinaa sa asɔfoɔ abusua bi ase hyɛ tuti mu a na woyam hyehyɛ wo abusua bi so yadeɛ ɛdi wo nya abusua bi wɔ koraa na wotimi ɔpɛ sɛ ɔsom nyame a ɔntimi nsom nyame wotu kwan koraa na ɛtɔ da woba ne nsansa nti wo akwantu mu nyina woyam hyehyɛ wo sɛ deɛ ɛto wo afa deɛ ɛto wo soa no deɛ ɛto wo nua no ɛpɛ sɛ ɛto wɔ ma menka nkyerɛ wo sɛ onyankopɔn wiemu ɛnyɛ no sakyera na abusua bi wɔ hɔ a wo maame anko yi ama no wo maame aware anyɛ wo papa aware anyɛ asɔfo tete ne yɛka na abusua san so no sɛ sɛ abusua apea ɛte gu so a wontimi abusua kɔ de se abusua no kyɛ sɛ wote mu a wonya ahotɔ ɛna bia wotwerɛ nsɛm no ɛma yɛnkɔ 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and 10 1 Chronicle presto sɛm nwoma ɛdi kan eti a ɛyɛ nan yi mu ɛyɛ nkron ɛne du ɛyɛ nti nyame asɛm na Jabes enya ne onyam ɛsene ne nuanom na Jabes ɛyɛ ɛwɔ a wɔde ato so no ɛyɛ 1 Chronicle ɛnyɛ Proverbs 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and 10 na Jabes nya ne onyam sene ne nuanom na Jabes nya ne onyam sene ne nuanom na ne na to ne din Jabes na ne na to ne din sɛ Jabes efiri sɛ ɔka sɛ me de yaw na ɛwo no na Jabes frɛ Israel nyankopɔn sɛ sɛ anka wo hyira me sɛ Awurade sɛ wo kae me na wo hyira me na watrɛ ma hyia mu a na wo nsa di machi a na wama bɔne bi amɛyɛ me na yaw bi amɛto me a onyankopɔn ma deɛ ɔsrɛeɛ no ba onyankopɔn ma deɛ Jabes srɛ ne nyinaa ɛbɛ mu hallelujah amen ɛnɛ efutu sɛm a yɛgyina so abɔ mpaeɛ ne ɔsɔfo ɛnyɛ yɛn nko na yɛnam yaw bi mu ɛnyɛ yɛn nko na bɔne bi abɛto yɛ Jabes yɛwo no ɔsɔfo ɔsɛ ɔmaame biological mother ne parent afa yaw mu enti yɛde yaw na to no sɛ Jabes mpɔbɔ nyinaa ka baako ne ntade nyinaa ka baako nneɛma nyinaa nkɔ yie ɛma Jabes anso Jabes wama na bɛma mmu adi nti na wabɛma bu deɛ ɛto wo maame no deɛ ɛto wo papa no deɛ ɛto wo nua no ɛduru so no nyame bɛtumi adane ne nsa wo Jabes nim sɛ yɛsom nyame a ɔyɛ nsɛnkyerɛnne nyankopɔn yɛsom nyame a ɔkae ne mma enti Jabes sɔreɛ sɛ me na deɛ ɔde yaw me na deɛ ɔfa amanehunu mu me na to me de Jabes sɛ ɔsɛ yaw ɛna ɔde wo me ɔsɛ and Jabes cry out to God of Israel oh that you could bless me and enlarge my territory let your hands be with me and keep me from harm so that I will be free from pain. Awurade na kyerɛ sɛ papa no nam yaw pain and God granted his request. Na onyankopɔn kae no na de ɔsrɛ Awurade no nyinaa Awurade tie no ɛna no pɛ obi ma
ebi manam pay mu obi kuru nam yaw mu obi yiri nam yaw mu ebi awaresem nam yaw mu ebi apomode nam yaw mu ye gyina nyame asem so sɛ ne Awurade tie Jabes no ɔse na de Jabes sɛ Awurade no ni nyina bam nyame kai Jabes ka sɛ Awurade anopai awie yi anwumre yi Jabes ni hɔ na eduru me so Awurade kai me ma no kai ma pomode no kai ma adwuma no kai ma wade no me krata sɛm no Awurade kai me wo Yesu dem fie wa no na bompa ye prayer time prayer man for pray bompa ye e Facebook no so bompa ye wa wuti radio na be o hwe ye bi wa no na bompa ye na Jesu wa bompa ye Bennett Boedi bompa ye Janet Amponsa bompa ye Ruth Asamoah bompa ye Ochre Gladys bompa ye Ruth Asamoah bompa ye Portia Osei bompa ye Aisha Dauda bompa ye Abigail Echampo UK bompa ye Adwajina bompa ye Janet Amponsa bompa ye Efia Efriye bompa ye Ewa Japan ho bompa ye Eradi tie Efia Japan bompa ye Joseph Sam bompa ye Eradi tie Anita Echampo bompa ye Eradi tie ma wo tie ye ewo sompa takrade 103.3 bompai wo tie ye bompai ma yo peti enka wo tie ye wo takra sompa bompai wo tie ye sompa akra bompai sompa techima bompai sompa enkrafa bompai sompa kumase bompai sompa sunyani bompai manyamente wa let God hear your voice let God hear your voice oh share uti watarawa TV bompai manyamente wa let God share your voice pray Ajwajina bompai Eja Isaac bompai Dokas Nana Onsu bompai Michael Chemenu bompai ewo UK ho Benjamin Tuahine bompai wo US ho Lenda bompai wo US ho Nyamitio Isaac Akroma bompai Rita Boate bompai Onyamitie Ibrahim bompai Baba bompai Ayite bompai Mama Efe bompai Papa Sandy bompai Abeta Tofik bompai Patricia Dankwa bompai Bright bompai Bewa bompai Alice bompai Alice Sugunya meso Gifty also bompai Gifty Biowano bompai Gifty only Yamenkasa Gifty only Yamenkasa Marilyn Ayeyi bompai David Bahum and Baba
David Bahu Mobo, and Erade Mobo, Erade Cow, Erade Cow, Marilyn Ayayame Cow, or Papa Sunday Erade Cow, Aisha Dauda Erade Cow, Bernard Gwedi Erade Cow, Ruta Samoa Erade Cow, Doka Fono Uswana Yame Cow, a free Yame Cow, Amoako Yame Cow, Yame Cow, Yame Cow, Bombay, Sugu Yame So, Frerade, Ama Bombay, Ama Sugu Yame So, Osai Bombay, Erade Cheche Kubombai, Cheche Kubombai. Oh, in the name of Jesus Christ. Nyankopon shira opi sa obompai. Ade ba akopɛ ɛna mesua ɛwɔ Jabes wa me pese anopai ususua no ɛwɔ Sompa First Service. Jabes na mani hu nyina mu ya wɔ na mu nyina pain na na mu nyina no da so wɔ Awurade mu gidie. He has faith in the Lord. Ɛna mu bebre wo gidie no ɛwɔ Awurade mu no ɛya asa. Wo gidie ne ya asa. Ɛna Kenya wo gidie sɛ yɛsom nyame a ɔkae ne ma. Yɛsom nyame a ohu ne ma mbɔbɔ. Na no ɔkae yɛgya no mo Misraim asase so. Onyankopɔ tɔ mana ma ɔmo di yɛ. Mfinhyia mako aduana. Nyame bɛni ɔba na mogya tu no mfinhyia dumie no. Ɔnya Awurade mu gidie kɔ so sɛ Awurade betimi ayɛ. Maame Awurade betimi ayɛ wate. Papa Awurade betimi ayɛ. Mabawa bi ne mmerante bi ma wade no kɔ akyire. Ma wɔ no kɔ akyire. Ɛna mo ani da so asan. Also Awurade bɛma when God step in, miracle begin to happen. Kasa Awurade. Ɛnɛ dɛ mu yi. Me de dani nyina hyɛ wɔn nsa. Kae me ɛwɔ dani mo. Appointment bi a me wɔ. Baabi bi a me kɔ. Ma wasɛm na. Oka ni di tro me no. Emre mu ma me. Me difre nye nhyira. Me fiba nye nhyira. Awurade kae me kae. Send the umobro who know what doyes. For Deuteronomy chapter 28 verse 11 to screen so mame. Ye bompire we are committing the whole day into the hand of God. Ye the demuni na share radensa. Say Euradia wiemu nya wo sachira na wiemu nya ne sachata. Or say yourself for kind tree no ma ahwefo na tie for NTA. A tree program na Awurade bɛma nipa abuso Awurade bɛma nipa abuso wa uye frumu abamu ene wafie bamu o fie bam abamu wasase so abamu asase Awurade ka wo nananom hallelujah o kan kwa na kyese wo nsa na adwuma de uye bia o se Awurade bɛyɛ dan the Lord will grant you abundant prosperity in the fruit of your womb. Yes. Kasa Awurade and the day shirame kaime meduma sem makoma swade open your mouth and pray. Command the day into the hand of God. Command the day. Pray for your heart desire. Wakoma swade be wano Jabes bonfire esra Awurade na koma swade o mana wade no o mana jumano o mana suku sam o mana kwento samno on krata samno home office o social o credit hour no o papers no o bi man so o bi cross so bi wa no vampire Benjamin Tone wa wuti Accra FM Sompa Accra FM Benjamin Tone bi wa no vampire Takwa Sompa FM Benjamin Tone Takra Sompa
Sompa FM, Erade Tone, Erade Tonka, Erade Tonka 103.3, Saprade FM, Sompa, Erade Tone, Biawano, Mamuche, Tachima, Sompa Tachima, Sompa Fransa, Sompa Sunyane, Sompa Commerce, Erade Tone, baby, I will tell you, baby, I will show you Facebook, TikTok, YouTube, Biawano, Erade Bible for, or your Bible for, Sreno Browade, what's another day? On Kyle, another day, oh, Baba, warriors for demo, warriors for demo, warriors for demo. Paul say Raditi, Ibrahim Raditi, Doriti Raditi, Piper, Mabra Raditi, Stephen Mame Sarah Raditi, you are no vampire, Raditi, Mami Grace Raditi, Wafaya Raditi, Nana Poku Raditi, Jima Raditi, Chireme Raditi, Rota Raditi. Oh, in the name of Jesus Christ. Shout Amen 3 times. Amen. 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 Type of Amen. Yeah, bompire. Bible say enye ye no hunam any mocha enenya. Ephesians chapter 6 from verse 12 on. Or say you need to me dini penny day. They pia your body said down bonnet doors when you're not to amafo. Die some bonny beer. What so swan a dance so bonnet baby. Yes, sign die you try the in sign die. Any evil dreams, yes, we break that dream. Jesus. Any evil agenda, my God. Any evil plans, yes, any evil imagination, we break it and we roll it back. Yes. Castle Rate, Obonu Fonisha, Dia Sombasa, and a day, Menintum, I break out, I roll back in the name of Jesus. Open your mouth and break out and roll back in the name of Jesus. Be one of fire. Saint Diana, Tuta Diana, Saint Diana. You differently you call your Naya so that you're born to be a yaso so be the yes so they oh, in the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Shout, I roll back 3 times. I roll back. I roll back. I roll back. More space no so you know type I break out, I roll back. Bible says senior ugidi setiano ebeye sa pepepe ma ugidi said die no we roll back at die na abadane. Amen. Ugitum say we break it out obono for no shisha I break it. Amen. Oh, Bibi, I will share OTA. Me Jerenya me asem so was some 107 verse 20 or so someone asem ko saya there. Oh, Bibi, I will ya there. Oh, Bibi, oh fire umo and now no pay a rade abasanon toso. Amen. Juayaresa. Amen. Juayaresa. Amen. Yadia yao. Amen. Homo yao. Amen. Onamo yao. Amen. Radema yao no tunko. Amen. Radi yao no free job is so. Also yao no entunyira. Amen. Mo amoton wa yento. Mo amodidwa enkoso. Mo amodwuma egu. Me bompai do adwuma na shewradensa. Amen. Ujwede ne shewradensa. Amen. Frato forma. Amen. Frejuma ye forma. Amen. Raden kai wadwuma no. Amen. Raden twa wura wadwuma no mo. Amen. O Yesu demo. Amen. Wa wo hwe ya wutie obi ma
man so obi kuro so say your credit hours say your krata sem say your home office sem say your social your bomb payment say Awurade ma wo favor Awurade ma wo grace ni penny ma dom Nyankopon ni ma dom ene me bomb pay de aban adwuma ye for mo amoye ankura adwuma mo amoye adwuma me de mo share Awurade nsa mo nya di penny ma dom mo nya Nyankopon ni ma dom ensimu ye ene mo amoye appointment bi nya ni penny ma dom Nyankopon ni ma dom ene obi bi a wo hwe me a wo tie me a waso da ye bone me de Yesu din twa da ye no me sign da ye no obi bi a wo hwe me a wo tie me a onam ohaw ne amane mo solitia nkodia attacks bi about so me de Yesu din twa attack ne mo wa wo hia bibi ene dey di obedie di obenom wani mu ye gu ase osusu fobi okafobia ba wo so sa bre bank ka wajo bisika nano ebisi odifuo no wuye no na yire no tiam se akafo aba ene obi akafo ene obi adum ne fon obi atu akotena baabi obi ntimi nso ne fon nyame a wiemu nya ne sakira nano ene ade bi ehwa ye woden Awurade mfa ntomo Awurade mfa ntomo bi esi emiema ka amen kese pa amen shira wo peace abreje me bietete for natum mo amhwe TV no screens no enim no nyina na mess na ena egu screen enim no ubetimi afre saa nso so ena wo a utie radio ni de number no ye 0557 000 967 and that's 0553 53 numbers two ni nyina ofra obebas ofra pe eya atwe ho free TV radio no ho say the be ya o ma ye feedback utie ho pe me yi wafrim eye 0557 000-967 and 0553 535389. Mama for friend for the kind. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okase firo. Papa choma mi abrani o makase chakra. Akra mami abramitio. Papa chona no pay. Nami shrama. Ne baby ampa bo mo nam suma ebo mai. Nami shrama nyamoke. No pe me mpa bo ni se radi. O mi ye kwan ma me ma ware. Ifika asɛm akonche no mo me ne abusua nyina ho Awurade a wo yɛ nsenkyerɛ ne Nyankopɔn ma me abana akra Awurade bie kwa ma one ne ma adwumasɛm awaresɛm me fra danse ma mo amen praise God hallelujah odini baby okase fro ma me aku akra betio adi sipacho bigane mane Mawazi no mejumaston esre Awurade Awurade a wo yɛ nsenkyerɛ ne Nyankopɔn akuse na wade ne ma ne dwuma ode hye Awurade nsa Awurade to nhyira nsugu so mo adanse amen praise God hallelujah odini baby okase fru na de na wo gye mo ma Awurade anopai with the grace of the Awurade ase e ne bambo ne first power di ahwe Awurade so mboa me ma medwuma ne makwantu a mehwehwe anyi na grace kase free him okase Pokuase Awurade grace me bompaye se wadwuma sem aware sem wakwantu sem wakoma so ade nyame mie kwan ma no ma wadanse amen praise God praise God Praise God. O network no anymore. O network denti scan carton na san frebium. O so beti ma boy room. Praise God. Good morning. Good morning. Jini baby okase from mami. Bache fame sa me kase fe etimet. Me dwede ai basa me tona de ayento. Me baso to wi no mutentan sa me tuni fo a wontimi nyai. Awurade a wo yɛ nsenkyerɛ ne Nyankopɔn wo si yɛnsa na adwuma so na wo bɛhyira me bompae me fra tɔfoɔ ma wafena de yɛsi wafena adwuma no kwan yɛde Yesu din yi firi hɔ baabi bia ne ba no wo bi Awurade fa wo nsa ka ne ba no ma ɔmfiri wi no mu amen praise God
Praise God. Hallelujah. Obema one so kakra maame odin ne baby okasa firo. Pacho me dia ye me kasa fi akra. Meti o maame. Me frese nyame onfe akofo ma me na onkai me mba. Awurade wafana hia onsɛm nsɛnkyerɛnne wɔsɛ kae ne mma ɛna atɔfoɔ so Awurade twe wɔn ma no wɔ Yesu dɛm. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odin ne baby okasa firo maame. Meti o ma Rose. The pato, Erade wa frama Rose so ohia divine protection on na busu nyina bo mo ho ban na kai wo mo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. O wenti me nyina so also betime abo awuram eye 055700093961. Praise God. Amen. Odini baby okasa firo. I'm the mammy will come because I feel cono. Me ma who ne kofo di young abanduma. Uncle first show it here sir. It's so I did so mamma friend and me and madu. A rade baby our friend may will be obi man so be crucial. A rade and come out a rade more by a rade to charge you on more years to demo. Amen. They say, one China visa. Yankopon me kwamano now. A radio yen sentient in Yankopon. A radio fran a ba visa sem obi mas already be kwamano. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa firo. I told me did my son some successful testimony. Metio. Mr. the money what was she said to my poor but I know my friend, Yaman Puan and no one could do us in you. A rade wa fran techema ne bano baby or nambia a rade ma o grace ma o favor no tono so ma do ye bia ye mama dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa firo mama. Some a family listen. As a film. It's a 1 millicent metio mama. It's not Albert, na quality system na wa system na pomo dintem ene me mani nyina Awurade me bomb pie ma wa fran yemo ade enkankan Albert baby wo bia Awurade fa ne sanka no ma na dance. Amen. Sister Brother kasa shi akra. Awurade ni nhumo ya wie bi ntiri me so. Sister Bra Accra, Awurade ma divine healing and also ya de bia spiritual attacks bia Awurade twetwama wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Odini baby okasa fro mama. Bacho me kasa fi testimony friend yakush. Akos testimony too. Me bacho no say Awurade bambo wo me na me ma na me sin nyina Awurade mo ehun ban. Awurade wafra coast techima ohia divine protection on in a bushia Awurade mama dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro. Kasa fi kama ya fani fua. Ni baba kwa fi ya baba. Kafra. Awurade fo watema. Ne ba afrem wajane nanano munai Awurade ejanka me bompa de mofra no to sukọ wo Yesu mojem nyame mo mofra no ho ban na nyame twe aboafo ma mo so ma me wo mu na mo hwe nkora no ma me fo wa me do hye Awurade nsa. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Mpate ni tefecho amesasa ya tumako fidia. So na me bambo te me ma me busu na so. Perpetua koforodua me de o manu abusuan to sukọ wo Yesu mojem onyame kaimo nyame momo adanse bebe bi o ma bia nyame favor ne grace no do so. Amen. Amen. Praise God.
Jam busua to question pa tinja umunyina se wadensa. Jam ma se wadensa. Erade ma o divine protection and to our friend in the yam of mass. Yes, with them. Amen. Amen. For the last caller. My queer. Miss Refram, I'm a comet to my queer. Erade so mama who buy them money me nana no mo minianu na. Erade ma queer me come erade mama ho buying. Divine protection. Erade mama ho masem. Yes, with them. Amen. Amen. Well, my friend in a month fan chair, yan breno ye be, yan teben fako be a sabrina, ye signing outer. Obeti me a friend. Numbers na good screen so. Let me and signing our fra a beba numbers in any 0557 0557 000 000 967 967 and a 0557 0557 30 30 90 90 80 80 last number 0553 0553 53 53 53 89 numbers let me and signing our offer on sabe kaye de toso mienu mu aya moka say ye pese ye be hu sofo da ben na be hu no yawa de bia eye cancel day nyame ya adom na yawa da no betu ye nkwana anopa ekosi ewia no mienu utu na mo obehu sofo 1 and 1 meni me team ya ye krado enti ene yawa de ya ye soli ya na ye ko cancer no obetimi abasoli fi ho ana numbers no obetimi afre na the opposite will be se bia mo ya mo free bi say ye mo ya ho sen ni se ye charge e wo Cedar Worship Center na emom sani asafo bia bo afode bo awrade adwuma no oba ye bo afode bo awrade adwuma o bi abo oni bi kura na oba ye be hwewo obi bi oba ho bia ohu na me akwa nya me sofo no na one wo din kon cancer no so ye 1 and 1 inte na ya wade ni ya wade bia nya me nhirawo se wo sai wo mere e defia da bia so ye mpai bo kase o pe ba bia ko bo mpai anopa no nkono e ye mpai bo anu wo hye enu bi na ya wo hwa dance enu bi na wo tie bi wo TV no so mo anu anwumre mu tie e ye Cedar Hour e wo so mpa Cedar Hour no hu adanse nsafo nyina tu adamo o tu gidi anamo no ena awrade yama ho sabre wo nsuo bi wo bibi opese be bottom pa wo documents bi apeja awrade ni pe bi a wapeja ni nsuo me hyenya me tu me se mo wura nsuo no nsuo no na ni Yesu moja ena ni nsenkyere ni nsuo ena ni ayade sensuo wo documents bi a me hyenya me tu me ne nyame ho oden se ento save o documents no so me fra dance kusuma de o pese ya email ya text ya send o phone so bi embrem wo Yesu demo amen yanko ne yanko fa no nsia Kasia Bono Emre. Have a good day. Bye-bye. Wante unipeduasia